Mesrel, when he did Casacacra, and then told Nanan Money, say, and then, and Asanteman, Switzerland. Ye this year, now, yet the actually, the name of Bar Penny, I was coming to it. They said, Nananum, Edging 2 more, now or nona, over Switzerland. Asante Mercury, a Bar Penny. How very well. Fiti asesa asante o kon ho abomo ha no abusua nyina atase ma mpanimfo mu kurom ha ewu kuo ni mu busua mpanimfo anabosu ene bemeji nom omo nyina ka omo ti apam ho ewu fiti dada ama abusua no enwe se biburu omo na omo adi nyina omo ba no sebe fie bia ne ho eburu tile omo na bitna omo de betina hidimo a na omo besere mo buru se mo makan a mo kire tomo a na baba be Switzerland santefo ehima na ka da kono nyina pechiri e ofie dada ntifie die okọ yo amania ni amamre ni ya no sebe ka oba panyi a moyi no ya oba no sebe ka wayo hini maame anesa sebe ki tunafo obedwam nanso amamre ni amania kan so ya yetu kan do no ayi nim fie asem sebe na nanom sie no adehye no oso mo dos no group enti oba panyi ni bedi kai ada adehye na di afi ye hono idia odeba ago nanano ne adehye o twehye na de sime chiame so chiame so besrame seme kasa na madofuma on fanche Switzerland asante meku wa enne na mere na du se bigino amede me pi enne de yebeda ne di ye de na kire mo na idri bayi na sana na mo papan ya mo pese mo fre no di a mo papan ya de fre no anachi echa wodi first echa wodi kan echa die cha die echa wodi kan adrecha Ciao. Ai ma wanawo mekuru amane ya ni na yesua tumedia ama me yatsena na mekuru Eni na yesua bien komie ana manawo ma sede oba panyi sia no ose abusua ni sia ye no eye omoa de sie eye echa adrecha ana omoa yi no se madabroma mama kwan na mogini tumo afi oba betina edwa so se Switzerland asantefo ni beburu esa modishia no oni jina na nansa ibe kum so no ronen kakra na na mo imu sa ye ono mo yo amamre ni amane pan so ye body tewu medical ya tuja sasa bi buru ohne ma me ye dika fu fi ye tule fu bebre u fi awie aka san esa nenso ye ba mo no ne ha sabe ya ne pese da ma ne bi ati kakra e kire ma afefo ene omo mo ba ha no omo no se asante so you be can you be there sabe yes ye yi obi aso ye ohema mo be ye ohema isenti amamre pan so ananomo esiye makwai na sawoti akudetuntum so ewufie anase owa santememu ba ewo Europe ha ana wo Europe ha na woda edomo ano a
Sebia ɔhene nso a yɛbɛma akwae na ɔreba foforɔ yi die kaya biribi kakraa bi akyerɛ no ansa na yɛwie a deɛ ɔwɔ biara de atoa so nti n'abɔhyɛ nhema nsɛ mɛma kwae buru na nananom a ɛwɔ ha wo a wopɛ sɛ woka biribi kyerɛ ɛyɛ adwenkyerɛ a wɔrebɛn no ɛma wo kwae na woka biribi kakra kyerɛ na ɛyɛ fɛ na amanfoɔ ahu sɛ sɛbi asante nso yɛwɔ amanneɛ ne amammerɛ de kyerɛ. Nananom mpanimfoɔ, nananom adehyia, asanteman adehyia a yɛahyia ha. Medina ne nananom no gyamfo a Italy. Mɛka biribi kakra de akyerɛ me a me nua. Ɛbɛnkya. Kakra a mɛka ne sɛ, wobɛn mesrɛ wo ahobraseɛ. W'ahobraseɛ no sɛdeɛ woteɛ no fa ne saa. Ɛnyɛ sɛ yɛde wo bɛsi so no, wobɛpɛgyapɛgya wabɛti. Wobɛma wo ho so. Ɛsiane sɛ dɔm no ni hɔ a woni hɔ. Ɛna wo nso ni hɔ a ɛdɔm no ni hɔ. Ɛnidie no a wode bɛma dɔm no, saa na wo nso de saa anidie no ɛde bɛma wo. Brɛ wo ho ase. Ɛma wo mpanimfoɔ, ɔbaapanin ne abusuapanin. Wohia adwenkyerɛ biara a bisa ɔbaapanin. Ɔde bɛboa. Biribiara brɛ wo ho ase ɛfa ma okunu. Deɛ mesrɛ ama wo a ne sɛ ahobrɛase. Brɛ wo ho ase na sɛ wobrɛ wo ho ase a w'ahenni no nso ɛbɛkɔ anim. Meda mo ase. Obiara obibi kan. Yemi aba panyin ya asasima ayi sɛ edu wɔ hɔ no fo kɔsa ahodoɔ mpanyin sɛ sɛbi wanya aboa ma aboa ntumi nkɔma aboa mmerɛ mi tirim nsere ma no yɛfiri wɔ asetena mu yɛwɔ nnipa bi a wɔwɔ kuro biara mu a yɛfrɛ no ɔmama na efiri gbɔgyina kɔ ne firifiri ɛkyerɛ ntumefra wa titiri mɛɛma no ntumefra nyɛ fɛ na saa ɔmama no ɔbɛba kɔdwo nyɛ akɔsoya na ɛyɛ efi ayɛ kɔɔko yɛ ɔyɛ te kankyerɛ bɔkuro wɔn akora nso sɛ esiesie kuro ɛtɔ da a ne ntumefra ɛyɛ fɛ. Nanso ade na kita no no ɛyɛ sononko ebi bɛba nti yɛ ahwɛ yie Yo. Nanano adɔfoɔ mpanyinfoɔ a wɔahyia mu ha ɛgye nkyɛn nana kwate amɛ sɛ mehwɛ me nua bɛɛ ahobraseɛ sɛdeɛ osi gyina hɔ a ahobraseɛ deɛ mehu ne da sɛdeɛ osi gyina hɔ mehu sɛ ahobraseɛ deɛ bi kita no paa nti fa ahobraseɛ no ɛkɔ so saa gyina no mesrɛ sɛ sɛdeɛ na ahobraseɛ sisiɛ no ɔnyɛ ne ntoma Wa ni sɛ media na ɛyɛ metu kwan kɔ baabi na mekyiniyɛ nnipa ekuta mekyiniyɛ nnipa ekuta mafuna ɛne makyɛ ne poma ɛdi m'anim ɛdɔ na menya ɔhene baako busa me sɛ na ɛde na wotumi nyɛ nnipa sei ma ɔmo ɛsom mo sei asɛm a meka kyerɛ ne sɛ mesom ɔmo wɔ dan mu ɔmo asom abɔnten asɛm a meka kyerɛ wa som ɔmo no ɛwɔ dan mu ɔmo tumi nso ɔmo asom Nahuma nananoma champion asanteman adehyia menu aba akya wɔ yi kwan no aka ho sɛ wɔ yi kwan pa ama Switzerland na afa so media me mu fɛ ko pɛ sɛ zone woyɛ asante manfo nyinaa ahema wie ɛyɛ kuo no na bɛyɛ ɔmo hema
kind of Obama. Yo. Nothing else will be general. You said, no, they can be brave. Said the previous, I would think you two for crowd. And so I pass. Yeah. You make us one said, man, crap. And Eddie. And the crabs also, they can add. Yeah. I sent the when you but not open intention. You open intention of man, and he had his hammer. And so, about to I him as a old transport. The okay, also the water. Yeah, what kind of credit on one? Who will get a credit? Obey young as what kind of connection? I myself now when you look at the proof. So go here and be that. Yo. And what he knows Yo. Piao, a premier, what dear, sir, the moon, this year, granted, Yo. Going to be here. It's here, the job of we, I don't know. Bema, you should, sir, never 2 million now. We need to form Yo. I had you said, Piao, that man, more Piao, it is which man. Yo. Yo. Kasanana, Smart, more Piao. Uniaba. And I know so very poor there, no. I must say, when I was never finding Yo. was emu. I chow ya panu no do fijani. Emu. I chow ya panu no do fijani. And you lead cast when and you lead cast when she has and you get this when she and you did think in the cast when you I am a nature and you should feel something you don't feel so. I am a power I and you say, a child will be here. What you show about? Uniaba, a power woman, Obama. So now I must say, when I'm all of the him, I'm here with your favorite child. Bibiasa, when I'm going, also with the assembly of 7 young, I glad I had to run out with 60 young woman. Silent here. No one who said 7 young, so what you want. No, sir, now go with the system. No, no, break you. And I'll come over. And I'm not coming over here. 7 young. It is what you can't show. Some you not your American. What is your bad trouble? How many things before? Bonsuna, a young boy, a tata. And oh, mindful. Switzerland. I won't for woman. I think you will. I gram. Yes, I wish you were Send you a queen, I'm again something. And your babu yard and to smack and then a boost. Winty, a domo creature, a show. The Panisa, the idea a domo passion, this year, said, Nature, we are fine. It is Switzerland, the man, at the end, what you could do. Say, and you, at your, me, I met you, and she bear body who's watching the new. And then I have a film, and then I told so, said him, when you would answer, no one Switzerland before. You say, we are here. A person of that gentleman one thing, no one baby, one natural penny, a woman, who banana, and foreign power. So, we go from in your coupon. Said your Nama said, Swaya, come on, you will. It's your idea. And you have a bit more than you said. Get my
Entina na asipi wa. Entina ko be desi wa. Entina atom so wa. Entina na no madama e ma sisa mo na. Na bravo. Madama sina na abwa so. Ko fanye bi. Lecha said you go 7 years son. Maybe you more free and you say you man so bet me ade. Dem kakra me ka kire oba panyin ne mpanimfo a omodo abegyina na no. Mpanimfo ka asem bi sasabe yinsi hima enti ya nachi. Islamu bru mo na modna abegyina ha wo. Mo na modna ba abegyina ha. Sabe a futuo bi a CBF atabi a mon fantu no onye se wotri hye wo che oda mo de do no mo de na mo na bit na no mo fa sa wo do no ano no kuside bi ye adwuma no enafo asante na oba be kura no empelimfo ka asimbi so mama bia no ho ahi na akonya no a sabe bi nyina yesiri bia ma no sana no de ma wo a sabe enye amogro so fa obuo hobrasie ene entiasie ya wunya ya nsa na abidi akonya no so an fa koku wenim emidiri se sikadwati ase die asante yari mu wase wo ba bia da ahima odawroma isre bia ma meguru se ma wana na kwaye afi Yuani esi akwa. obe be ma ntina mari na aboshan ma kasa komie Yo. Zone. Yo. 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 So by a day do it was say a free meal for it's me calling you. Yo. If we say, see you be let's say don't become one. Yo. Not just a walk a giaton. Yo. See a Santa Cotoco. Kuma. Yo. Before when you were here and then they been by many at the bar. Yo. If you don't go baby go home before assembly, when you say, Omuti, BBC, Niwana, many artists and pack, Asante, you will be chere. Yo. You will be can you be so chere. Yo. We said, the only natures, your money and your mamre F. Davida. Nature, you are fine. Send your penny for your king. Yo. Then you will be a little more. Yo. Yet the pipe body said, we change your bone and go or no, you to trouble so, oh, so where we are. Yo. Or no, 50 boots, see a befiana and what you feel. Yo. Go to your man's son, training on one of the same. Yo. No one count. Yo. The free and equi who be the person. Yo. The free and equi who be the person. Yo. And that day, who could grab a flower? Yo. Now, must swap flower. Yo. Now, Ayana, I dear back who woman say, Yo. Society never count one. Now, why you Yo. slow? Said you wouldn't be paying. Funny, sir. Yo. Said you would see and was a subject. Yo. Now, swam pram will be dear, the few bakuni. Yo. Oma mini mo be free me mo be asuma just say the piano mini sauce. Yeah. I was saying the piano. You knew to see a crouch and crab by Yeah. you see a pound dipa. Davida. Was see a trip drum. Yeah. Said the other day, Switzerland. You can't cry a bit in our hand a baby, you know. I might see a baby and she will guess you are. Yeah. Yami would you are. And would see another day I do see a good answer. Yeah. A son of a just say, Leniachi. Yeah. You would be a country one is Sir. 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 She said, you're with me, and in the casa. Yeah. And Renaso, Yeah. said they are something for was Switzerland. Move frost and a nature, we yapine. Move up and man, Mocasima.
Why are you going to go to the Amazon? Not take a soup. Take a Sumaya. Take a Sumaya. Take a Sumaya. Take a Sumaya. Switzerland, the man named Mama, or Mount Golden, who said, yes, so I told you, I tell you, I was saying, man, and I was here. Na omama no abat na se ayewia watena na owusu esipim chen na abusua ni nyina no abusua pani ni ne dom so ya mamokwai omakoma na kwaba uduru ho a na mama mambra dedi ontoma no so omakwa na ayefe omakoma di na kwaba na ko be se se mo
Thank you.